Bompire. Asafo Yehowa yɛde animonyam ne n'aseɛ ɛma wo sɛ ayɛ wo pɛɛ na ɛnɛ nso wama yɛn ho kwan sɛ yɛmfa asɛm mmerɛ wo nkurɔfoɔ. Ɛsrɛ sɛ Awurade wonam adom nso bɛkasa kyerɛ wo mma na ɛmfiri ase Awurade no asɛm no na asiesie wo biara a ɔde na so teeɛ yɛda wo ase wɔ Yesu din mu. Amen. Amen. Yɛda Awurade ase mo ankasa mo nua ɛne mo dɔfo Apostle Kwate nie, the bride of Christ ɛna mɔte yɛn kan na ɛnɛ nso baabi a wo biara wotie mi biara no sisi wakoma sɛ Onyankopɔn ɛnam n'adom so bɛkasa kyerɛ wo ɔbɛtenetene yɛn ɔbɛyi atɛn ɔbɛtu yɛfo na wahyɛ yɛn nkran na nɛ asɛm no titolo no yɛbɛnya asɛm no free John chapter 6:5-15. John chapter 6:5-15 hɔ na yɛbɛyi nsɛm no nyinaa free na yɛde tu yɛn ho fo na asɛm no deɛ ne ti ne sɛ your time will come. Your time will come part 1. Obre beba, but ɛnɛ yɛ positive. Obre ebeba. Ɛna yɛ pɛsɛ ne mo dwene ho. Na mɛkenka kakra bi ansa. Mɛka free 5 wɔ aircon no. Afei Yesu man ne so no hunu sɛ nkrɔfoɔ ekuo kɛseɛ ɛba ne nkyɛn no. Wɔsɛ Philip sɛ ɔhen ne yɛbɛtɔ paa no ama yi no adie. Yɛbɛyi yim nyinaa mu ha yɛ bra Awurade na ɔkɔ bepɔ so na nkrɔfoɔ bi Galilea bepɔ so na nkrɔfoɔ bebree no aba ne nkyɛn a ɔka nyame asɛm kyerɛ wɔ mo no ɔka abaye bɔ no a ɔse na ɔman ne so no hu sɛ nkrɔfoɔ kuokuo ɛba ne nkyɛn no ɔse Philip sɛ ɛfan ne benya paa no atɔ ama yi no mu adie ha sɛ hu sɛ ɛdɔm no ɛba Yesu nkyɛn no wanka nkyerɛ Philip sɛ sɛsɛ deɛ yɛyɛ yie paa wu ɛdɔm a ɛba yi deɛ yɛbɛhwie sika paa afiri wɔ mo ho ihu sɛ na nyɛ Awurade botae no no sɛ ɛdɔm ba ne nkyɛn no na adwene nyinaa ne sika adwene na saa ni Awurade tirim ɛnyɛ botae Kristo na ɔde Nyankopɔn adwuma no na ahwɛ mo koraa no a odi ka adwene wɔn ho koraa ansa na wɔn ba ne nkyɛn time wɔn ɛba ne nkyɛn no Awurade di ka koraa adwene wɔn ho ansa na wɔn ba ne nkyɛn ndi Awurade nso so yɛba enyama Yesu nkyɛn koraa no wɔdwene yɛn ho ansa na yɛba ne nkyɛn ti wunia bi a wotie ni biara no emra wonya adwene sɛ wobɛsɛ woba Awurade nkyɛn no wadi ka koraa adwene ho ansa ti ɛdɔm no ba no wadi ka adwene mo koraa ho sɛ ɛfan ne ebenya aduane atɔma nkrɔfoɔ yɛdie na mmom nya sɛ nkrɔfoɔ no ba no sika egu mbotom ana deɛ wo wɔm ho hu nyansa bi ɛna Yesu ɛfa na fi watimi anya bibia afiri wɔm ho na nyɛ Awurade botaa no nyame nipa bia ɔka nyame asɛm bia nya ne botaa ne sɛ ɛdɔm ɔba a na fi wɔde pipa yɛto ho ɔde pɛn bɛto ho no wɔnya nyansa kwan bi a ɔbɛfa so obetwa wɔ mo na wɔnya wɔ mo sika egu mbotom Nyankopɔn nkrɔfoɔ a Onyankopɔn asoma wɔ mo no wɔn ntaa ɛnyɛ saa na yɛnhwɛ yɛkenkae no ka kyerɛ Philip sɛ ɛfa hen ɛna ebenya paa no atɔma yɛ no mu adie ha sɛ nso wankasa ɛhen na ebenya sika ɛde atɔ paa no ɛba saa na akɔyɛ sɛ ahokyerɛ ɛwɔ hɔ sɛ ɛfa hen na ebenya sika na ɛde atɔ paa no mo wɔ sɛ ɛfa hen na ebenya paa no atɔ ama yɛ no mu adie where to buy not where to get money ɛnyɛ where to get money na ɛfa hen na ebenya sika atɔ paa no nyɛ saa na Yesu kan yo ne saa sɛ ɛba saa ahokyerɛ wɔ hɔ ni mo ɛfa hen na ebenya paa no atɔ ne sɛ sika wɔ hɔ ne sɛ Awurade Yesu wɔ adwuma bi a ɔyɛ adwuma no ne sika wɔ hɔ ti ngɔfo aba ne nkyɛn no na nyɛ ne problem sɛ ɛfa hen na ebenya sika Philip sɛ ɛfa hen paa na ebenya sika paa de atɔ paa no ama nkrɔfo yɛ die ni mo ɛfa hen na ebenya paa no atɔ ɛfa hen na ebenya paa no atɔ ne sɛ sika na ebi wɔ hɔ na problem ne sɛ ɛfa hen na ebenya paa no atɔ sa ne saa sɛ ne me hu sɛ Awurade Yesu ɔbɛ wi ase no na suafoɔ no na ɔmo tie no ɔmo di n'akyi no na ɔmo ɛboa paa yie ɛwɔ ne dwuma mu because ha sɛ no na me hu sɛ ɛyɛ bra na yɛ ma Awurade na sɛ cash hɔ saa bere no bi mu baabi a yɛbɛnya paa no atɔ paa no ɛna ɔmo da adwene because when Jesus lifted up his eyes and seen a great multitude coming toward him, he said to Philip, where shall we buy bread that this men may eat? Where shall we buy bread? Ɛfa hen ɛna ebenya pan wato the money where to get money. I say ne yɛ nka yɛbɔ mpaeɛ sɛ nka Nyankopɔn adwumayɛfoɔ bi a ɔmo ka Nyankopɔn asɛm biara no na nka yɛ sɛ ɛfa hen ɛna ebenya sika
ɛde ato instruments ɛde aka nyame asɛm ɛfan ne ebenya sika na afei yɛde ato mfidie ɛyɛ ade nyame adwuma nemu ɛfan ne ebenya mfidie atɔ ɛfan ne ebenya mfidie koraa a de bɛka nyangopɔn asɛm koraa no atɔ na ɛsɛ ne deɛ na ɛyade bi a ɛna ahyɛ nyangopɔn ne muonyam ahen na ebenya wankasa ahen na ebenya paano sika tɔ paano nemu ɛfan ne ebenya paano atɔ na kyerɛ sɛ sika wɔ hɔ ha sei no na Yesu asuafoɔ no bɔka Luke chapter 8 unya ta makenka Luke chapter 8 1 to 3 nesa nkɔfoɔ no ana ɔmo di Yesu akyi no na ɔmo de ɔmo sika na ɔmo ahode bebree no nso ɛboa Awurade Yesu Kristo na ɛwɔ ne dwumadie mu enika asɔre mu ana Nyankopɔn adwuma mu no na nka nkɔyɛ sɛ bi ɛfanye ne nka ɛhen na yebenya machine atɔde anyame adwuma sɛ asɔnda ne yesi a ɛfanye na yebenya ye fancy de yebenya bikura no a cement no matɔ ana fine ne ebenya roofing sheet ɛde nanka yenya bi atɔ ne munya fine ne ebenya sika kɔtɔ nkyɛnse ana fine ne ebenya sika ɛde akɔtɔ cement abra ne ma bebree hɔ a ɛwɔ sɛ Nyankopɔn nkrɔfo wetime boa wo Nyankopɔn adwuma na sɛ de Yesu kan yɛn sɛ wanka nkyerɛ Philip sɛ ɛfine ne ebenya sika ɛde atɔ paano ne mu ɛfine ne ebenya paano atɔ ne yɛ sɛ mmerɛ bia na yɛ sɛ saa mmerɛ no na ɛyɛ ɛwɔ Awurade FM saa na nke yɛbɔ mpaeɛ sɛ Nyankopɔn adwuma yɛ mu nso na nkɔyɛ sɛ fine ne benya sika paa de tu akwan ɔka Nyankopɔn asɛm ne mu ɛfanye ne yɛbɛkɔ nyame asɛm ɛfanye ne yɛbɛkorɔ ɛno mu yɛ kyɛn sɛ ɛfanye ne benya sika ɛno deɛ ne yɛ sɛ nneɛma nkɔ yie nti sɛ yɛn kasa yɛ abrabɔ mu nso no na nka yɛde ada asetere mu nso Awurade mmoa yɛn mo a motie mi nyinaa Awurade mmoa mo ɛwɔ mo abrabɔ mu na ebi koraa no anka wopɛda yɛ haya na nka nkɔyɛ sɛ ɛfan na menya sika de akɔ ha dai ni mo ɛfan ne menya dai hai na yɛ sɛ abrabɔ no na yɛ sɛ eduru bia na nka ɛkɔ so ma yɛ sɛ Nyankopɔn ma yɛ pa yie pa ne ma bi nipa hia wɔ abrabɔ mu ɛfan nyanya sɛ ɛfan koraa ne menya sika de akɔtɔ yɛ fridge koraa de asimi dɛ mo ni mo ɛfan ne menya fridge papa koraa atɔ menya fridge papa atɔ ana menya TV bi atɔ ana nkonya ana ɛdan mu nneɛma ana abrabɔ mu asetena mu na nkɔyɛ sɛ abrabɔ no ayɛ dendenden ye ɛfanye paa ne benya sika dia kotua bell ye bill si water bill enu ni ade a ne boa kɔsoro bebree ne life bill no ho ansɛm bebree ɛfanye paa ne benya sika koraa kotua school fees ɛfanye na bi ne mom ɛbɛba na school fees ɛbi ɛbɛba life bill no koraa ba ne we de ɛbɛba koraa ne benya ne kotua me bill abrabɔ no yɛ sɛ Nyankopɔn sɛ wɔn moayɛ na yɛ abrabɔ no ɛnyɛ de ne mmerɛ bia na nkɔyɛ sɛ ɛfanye na benya sika koraa na de abɔ bra me my school fees kura ya bi school you find the menya sika kura dia kotua nkora school fees me bill ya abay find the menya sika ne mum brebe na ma kotua Awurade mo yɛ wabrabo mu pa yie pa na abrabo no nko yie ha sei no yɛhwɛ verse 10 wɔn so si yɛn sɛ Nyankopɔn wo brebe ba na ebeba no so na ebenya futu bebre nu afiri nsɛmi mu yɛtoa so yɛhwɛ verse 10 hɔ ɔmo kɔ kampo no abayɛma bi ɛde ne pa no enum ɛne ne nkyenam ɛma Awurade hyira so ɛma ne yɛ bebree ne yɛn hwɛ me ka atɛn hɔ ɛna Yesu ka sɛ moma nipa no ɛntena ase ɛnso na wɔn ano bɛyɛ mpemnum ɛtenatena ase na afi ɛka Bible no a ɔsɛ Yesu ɛma nso ɛhyɛ let them sit down moma wɔn ɛntena ase yɛma nipa no ɛntena ase ase yɛhu sɛ Yesu no ɛna yɛn instructor a ɔno na ɛma yɛn instructions oni asuafo ne nam no ne asuafo ne ma Yesu instruction ne ɔmo na kyerɛ Yesu deɛ wɔnyɛ ni mo ɔno na kyerɛ ɔmo deɛ ɔmo nyɛ nipa dɔm bebree no aba Yesu nso ne botaa de fa asomafo no bɛka ne ho sɛ ɔmo bɛboa na adwuma a wɔyɛ ne mu di mo nso yɛhu deɛ nti Nyankopɔn afrɛ aba ne nkyɛn woyɛ kristoni a ana wonya mɛyɛ kristoni na wotie mɛni a Awurade Yesu wɔfrɛ sɛ bra ne nkyɛn mo aba no nso mehu deɛ nti a Yesu ɛfrɛ asomafo no ba ne nkyɛn odi kan ma wɔn instruction sɛ moma nkrɔfo no nyinaa ɛntena ase asɛm ne firi Awurade Yesu nkyɛn na ɛba afei asuafoɔ no mohwɛ ne nso ɔka kyerɛ wɔn sɛ mo ntena ase no afei ne asuafoɔ no anka kyerɛ wɔn sɛ mo ne da afei no wɔn ka kyerɛ nkrɔfoɔ no sɛ mo ne da anaa mo nyina hɔ da bi ɔka Bible no wɔsɛ wɔn ma wɔn tenatena ase ti wɔn de Awurade din na ɛbɛhyɛ wɔn sɛ kyerɛkyerɛfoɔ se obiara ntena ase mo ama ba nyinaa obiara ntena ase ase deɛ
de woyɛ biara wasetena mu biara no sɛ woyɛ ɔhene o woyɛ nana o woyɛ president o woyɛ minister o woyɛ high priest o woyɛ defoɔ woyɛ hiani akoa na de hye obiara ntena ase ɛyɛ nsɛm bi efiri ewura ne nkyɛn aba de obiara bɛtena ase ɛni sɛ wona woyɛ nana koraa na obi kyi ne yesu so na ogyina ayenkwa bi gyina wɔn nkyɛn a ɛsɛ obiara ntena ase ne hɔ na wokɔyɛ sɛ meyɛ nana wɔ hɔ daabi nyankopɔn anim de yɛkɔ nyankopɔn anim yɛ brɛ ho ase yɛn hɛ no nso deɛ wotie bia wɔ abrabɔ mu biara no nyankopɔn asɛm na ɛsɛ sɛ kɔnturo wɔ onyame asɛm na edi obiara so deɛ asuafoɔ no yesu ma wɔn nso ɛhyɛ sɛ momo obiara ntena ase no wɔn kɔ wɔn ama nkurɔfoɔ no ankɔgyinagyina hɔ obiara nyina hɔ ɛba saa na awurade asɛm no wɔn a ate sɛ deɛ awurade bɛ sɛ wɔn ateɛ ɛni nsoahyɛn biara no a yɛnyɛ firi awurade nkyɛn no sɛ ɛso o sɛ ɛsɔ o ɛsɛ yɛdi soɔ ne yɛn nso wɔde asɛm ma yɛn sɛ yɛnka no nso sɛ yɛka no wɔ nokure mu wɔde asɛm no ma asuafoɔ no sɛ moma ɔda na obiara ntena ase tinya sɛ obiara ntena ase a na nya asuafoɔ no commands ɛna wɔn abu soɔ na mu na ɛyɛ awurade yesu na asɛm na wɔn amfa ti sɛ obi ka nyankopɔn asɛm na asɛm a ɔka ne firi awurade na wɔamfa anya dwuma a nye nipa na wapo no awurade na wapo no sɛ wogyi asɛm no nso nye nipa na wagye no na awurade na wagye no ti yɛn hɛ no nso nti ha sei no ɔka sɛ obiara ntena ase no wɔn tena ase na wɔn nim deɛ di akyire na ɛɛba na wɔn nim deɛ di akyire na ɛɛba asuafoɔ no nso awurade ɛma nsoro hyɛn no a na wɔn nso ɛma saa nsoro hyɛn no na yɛn hwɛ yi nyɛ sɛ bi a wɔsi ehunu adwene a awurade ɛsɛ yɛn fa ɛntena ase ansa ne yɛatena ase adeɛ bɛyɛ pa yɛntena yesu bɛ sɛ yɛtena ase yɛbɛsi ehunu adwene a awurade de kaa sɛ yɛntena ase ansa ne yɛatena ase no yɛbɛ nyankopɔn nkyɛn nyankopɔn asɛm ɛɛba yɛn nkyɛn na wɔyɛ kristoni a ɔda ba anaa nsoro hyɛn firi nyankopɔn nkyɛn ɛba a nyɛ sɛ wɔbɛsɛ ohunu adwene a nyankopɔn de kaa saa asɛm na ansa na wabrɛ ho ase de ahyɛ aseɛ ɛne nyamesom ɛsɛe adidifoɔ bebree no ɛsɛe wɔn nyamesom because yɛpɛ sɛ yɛhunu reason yɛn ti da baabɔ no kaa saa ne hunu sɛ deɛ baabɔ no kaa ne nyansa ne mu a ne yɛde ato nkyɛn deɛ bɛ nti ɔse yɛn tena aseɛ yɛpɛ sɛ yɛhunu adwene a wɔde kaa saa sɛbɛsɛbɛ nyansa biara anim but wɔn de wɔn anwene saa nsoro hyɛn baeɛ no wɔn fae ɛyɛ obuo ɛyɛ nidie na egyina wɔn ɛsi tie wɔn tena aseɛ no egyina hɔ sɛ nkurɔfoɔ no ɛyɛ si tie ma awurade wɔn tena ase na wɔn atena ase wɔn nsɔre na wɔn asɔre nti si tie obedience ɛyɛ adeɛ bi ehia paa yie paa si tie na ɛhwɛ wɔn si tie n'akyi die nhyira efiri mu baayɛ wɔn si tie n'akyi no ɛna nhyira efiri baayɛ wɔn nyinaa wɔn a ɔda obiara tena aseɛ na ansa na nhyira efiri ba nti yɛn hɛ no nso bebree si tie ɛna edi kae wɔ nyamesom mu wɔn tena ase na wɔn gyina hɔ wɔn ka nkyɛn wɔn sɛ wɔn tena ase wɔn kɔ wɔn sɛ wɔn nda nipa bɛyɛ na suafoɔ no yɛ wɔ abrabɔ mu si tie ɛyɛ adeɛ ehu hia papapapa si tie asuafoɔ no ɛnhunu sɛ science bi esi ansa na wɔn atena ase wɔn sɛ yesu gye paa na ɔdeɛ wɔn adwene bi koraa sɛ yesu bɛyɛ miracle koraa na wɔn ehu miracle na ansa na wɔn ɔda no sɛ yɛbɛsi ehun sɛ miracle bi di akyire ansa yɛbɛsi ehun ansa na yɛagye adi yɛbɛsi ehun ansa no yɛgye di ansa na yɛhunu woyɛ kristo ni ansa na wade betuma ansanhyɛnneɛ ne nneɛma a ɛnwanwa wɔ yɛ abrabɔ mu no yɛ sɛ yɛdi ka agye awurade di yɛgye ne di ansa so obetumi aboa yɛn ne mo nyansa miracle ni si bi ansa na yɛagye adi sɛ miracle si bi na wogye di a kana ma yɛ betuma agye adi yɛyɛ seeing is believing obi yɛn hu ɔbɛgye adi te sɛ onyankopɔn ne yɛn nyankopɔn nnwuma yɛn hu ne yɛgye di a obi yɛn hu ɔbɛgye adi ne mo enya nsiɛ no miracle ni nyammaeɛ no a wonim sɛ wade betumi aboa wɔ no na wo de wɔn to sɛ wade betumi aboa me na aboa wo ne mo nyansa yɛbɛsi yɛhunu ansa na yɛagye adi ɛne scripture no ɛnkɔ yɛnka verse 10 wɔn so afei yɛnhwɛ yɛkenka yɛn according to King James version kyerɛ sɛ ɔde paano no ɛma wɔn ɛna asuafoɔ no nso distribute ma nkurɔfoɔ no menka kakra bi verse 11 hɔ no na Yesu fa paano no na ɔde ase ɔkyɛ ma wɔn ɔtete hɔ no ɛne mpataa nso dodoɔ a wɔpɛ King James version no ɛkyerɛ sɛ wo use King James version no bɛtuma wɔn sɛ asuafoɔ no Yesu ɛkyɛ mu ɔde ma asuafoɔ no asomafoɔ no na asomafoɔ no nso so ɛde kyɛ mu ma wɔn aka ne nyinaa na ha sɛ nso yɛbɛsua biribi afiri mu paa yie paa ehunu sɛ Yesu distribute ma asuafoɔ no do yɛbɛhwɛ deɛ nti a King James version no ɛyɛ ne saa na later ne yɛhwɛ yɛ compare deɛ nti other version nso anyɛ ne saa ne yɛhwɛ deɛ ɛwɔ se yɛ fa ne yɛnyɛ futuo bi na de sua bi mfiri mu kane ansa ɔse Awurade ka kyerɛ wɔn sɛ paano no a wɔhyira so no afei deɛ wɔde ma wɔn no wɔde ma asuafoɔ no na asuafoɔ no nso
ɛde ma wɔn ka kyerɛ sɛ monkyɛ ma wɔn mo wanka sɛ montɔn ma wɔn mo o monkyɛ mfa ma wɔn mo ɛnyɛ sɛ montɔn ma wɔn mo nti asuafoɔ no wɔn mo antɔn ama nkurɔfoɔ no sɛ nka wɔn yɛ wɔn adwene sɛ wɔn antɔn ama nkurɔfoɔ no a nka awurade ani so no na wɔn ayɛ sɛ korɔmfoɔ ɛwɔ Nyankopɔn anim na ayɛ sɛ apoo bi na wɔn bɔ nkurɔfoɔ no ɛnna yɛde bɛyɛ to yɛn ne ankasa yɛ abrabɔ ho ɛnna nkurɔfoɔ a yɛsi yɛnya adom akyɛdeɛ ne yɛtɔn ma nkurɔfoɔ asuafoɔ no yɛde pan no ne ma wɔn no sɛ wɔn distribute ma nkurɔfoɔ no wɔn amfa price antɔn wɔn sɛ na obiara ntua no ebisa deɛ efi ne nkyɛn ba yɛn na ɔka kyerɛ wɔn sɛ monkyɛ ma wɔn nti wɔn nso wɔn ɛkyɛ de ma wɔn nya no kwa wɔn mfa ma kwa yɛkenkan Nyankopɔn asɛm no wɔ Matthew chapter 10 verse 8 ya hwɛ Matthew chapter 10 verse 8 na nkenkan kakra bi ne hwɛ de Awurade asɛm ɛka 10:8 wɔse monsa ayarefoɔ yadeɛ munyane awufoɔ momakwatafoɔ womfi muntu ahombɔne munya no kwa momfa ma kwa asuafoɔ no munya no kwa obi de hyira pa na no so ɛna ɔde ma wɔn sɛ monkyɛ ma wɔn ndafe monkyɛ ma wɔn afɛ de motɔn na bi wɔn antɔn kyɛ ma wɔn na ɛnɛ deɛ bɛ ne yehunu ɛnɛ nkɔfoɔ wɔn nya dom akyɛdeɛ sɛ yehunu ni so adeɛ yehu bibi wɔn nkɔfoɔ ka kyerɛ wɔn wobɛkɔ nipa ne nkyɛn ansa na baakɔ hunu biara no wobɛtua consultation fee ansa na deɛ wahunu fa wo ho no anaa adom akyɛdeɛ a no wɔde pɛ sɛ wɔde som wɔn wɔde asom ɔsɔfoɔ biara na odiyifoɔ biara prophet biara ɔbɛkyarge wo anaa sɛ ɔbɛde consultation fee ansa na ɔprovide spiritual service ama wo biara mfiri awurade fahyɛ no nso obi biara akɔsɔfoɔ biara nkyɛ ɛmfa wɔn sɛ wɔsɛ wɔfrɛ no sɛ odiyifoɔ na deɛ waka biara ɛba mu anaa wɔtumi yɛ adom akyɛdeɛ Nyankopɔn de maa no sɛ ɛyɛ gifts nko a yɛ spiritual gifts ɛfi Nyankopɔn nkyɛn de maa no de a wonya no kwa yɛntua sika ɛna ɔno wonyaayɛ nti yɛntɔn ma nipa no so ɛni sɛ ansa mɛka deɛ mɛka wo ho asɛm bi akyerɛ wo anaa mɛdeliver wo anaa mɛma wakwankyerɛ no sɛdeɛ deɛ ɛfɛ no akwankyerɛ cancer no koraa Bible mu cancer no kwanyɛ sɛ the New Testament sɛ ɔkasa ɛfa cancer ho no ɛne deɛ ɛnɛ diifoɔ no mu bi yɛ deɛ ɛne biribiaa yɛ nyame boa mɛka ho asɛm paa to ansa na de saa spiritual gifts ne betuma aboa wo na wɔde asom wo no yi sɛ wotua sika ansa na wakɔ hu no wotua sika ansa na ɔprovide saa service na ma ɛyɛ spiritual service bi na ɔprovide ama wɔn nko ade a obi ɔbɛyɛ sɛ biara no nyame nsoma no sɛ na wɔde makyɛdeɛ koraa no a saa mmerɛ no Nyankopɔn ayi ne deɛ no fi no so ɛna Satan ade bia bɛsi anaama no because ɔsɛ mu nya no kwa yɛsɛ yɛade ɛni sika nipa hu bibi fa na ho na aka kyerɛ no yɛnyɛ ne hwee nti sɛ the moment nipa bɛ charge wo titu consultation fee bɛyɛ emergency tia sika ne ade no obi ɔbɛyɛ sɛ biara no mfrɛ ruade asuafoɔ no pan no na ɔmo nyaeɛ no Yesu de ma wɔn ɛna ɔmo so de ma nkurɔfoɔ ɔmo antɔn ɛsɛ ɛyɛ akyɛdeɛ efiri obi na de ma wɔn nti akyɛdeɛ bia Nyankopɔn de ma nipa yɛ spiritual gift minka physical gift o so obi wɔ n'akyɛdeɛ bi na ɔne ɛsɔfoɔ no ɛne ɔyɛ professor anaa ɔyɛ doctor na ɔyɛ n'adwumadeɛ a sɛ ɛyɛ different na where wɔnya spiritual gift bi na ɔde ɛsom nipa no yi sɛ wotua sika ansa na ɔde asom ɔde a mfrɛ awurade nti yɛmmɔ mpayɛ ɛmma nipa nye sika prayers yɛ ntɔn sɛ mɛbɔ mpayɛ ama wo na ebi a Nyankopɔn ayi wafiri ɔhaw anaa wama ne yɛ bi mu a yi sɛ wotua sika ansa ɛno no ɛnyɛ awurade asɛm a nti wa wotie me hyɛ ne nso bebree na yɛnhwɛ afei yɛkɔ so a wommere bɛba no nso yɛkenka nyame asɛm no de yɛkenka yi wohwɛ a verse 12 wɔ yɛkenka yi verse 12 wɔ no a wokaa Bible no a wɔse Awurade Yesu afei deɛ yɛkyɛɛ paano no ɛmaa wɔ mo wohu sɛ wɔka sɛ yɛkyɛɛ paano adesua yɛfiri mu no sɛ wɔn mo atena ase nkurɔfoɔ yi wɔn atena ase awie nti ɛbɛma ne kyɛ no ayɛ mmerɛ wɔn tena ase sɛ wɔn antena ase na wɔn gyinagyina hɔ a wonim sɛ nka ɛbɛma nneɛma bi ayɛ dendenden paa yie paa ne kyɛm cause wɔn di ka atena ase no na obiara te hɔ no ne yɛkyɛ ma wɔn no sɛ nka wɔn gyina hɔ a nka ebi a nka wɔn de akoma ni bɛtu agu so ɛbɛma ne kyɛ no nso ayɛ basaa paa no yɛbɛkyɛ ma nipa mpempempempem obiara pɛ bi adi ntɛm sɛ but wɔn tena ase no na hɔ yɛ kam nti ya na sitie ba wɔ asɔre mu sitie ba wɔ efie mu sitie ba wɔ adeɛ mu ana ba bia no a ɛma dwumadie bi a yɛdi ne wɔ bia nso ɛyɛ mmerɛ mo ntena ase na wɔn atena ase
afedi omo sha ase se ye chama omo distribute am obi bia won se so omo tugu so na omo de ekoma ni bre na to agusu a won se eba sa no na nye obuo Jesus te wa na nim no enya fe di Christopher de sha ase no mo me mfa nko wie omo tena ase ye chama omo se de kronkron ye na sha ase esum Nyankopon sitie nyamesuru a de ya sha ase mo me mfa sa nkosi omo tena ase no ye sit down a omo tena ase on say nipa na tena ase dia so the moment omo tena ase no ne say movement ya easy afeli tena ase na wa tena ase a movement ya easy dia e ba sa dia untimi nko ba bia biu say nipa Nyankopon se ye tena ase ba bia emu no kra na se ye tena no kra ni mu a anante ene adifo no mu bia ba so ye nko ba bia biu tena ase na wote wa say movement eto atwa Nyankopon di nsan so obrew na nima afi efa na omo kro omo tena ase afi ni Nyankopon adaroma ye chadi ama wo omo afi ehunu se omo tena ase no so no pa no omo nyina enya bi do pa no omo nyina enya ne bere kro de ebi di ka enya bi ansa na ebi no so enya bie na so eduru mmerebe no na afi omo nyina enya bi obi a so meye ndi asa meye no se enhira Nyankopon nhira emma pe obi di ababa ne na obi nso di aba chena se awo na wo hwehwe a wo mere beba obi di ababa ene obi nso di ababa wo chena se ogie se sikasam se yakwantu se mpuntu a wonse pa no na omo che no o me frase o baabi na omo di akowie baabi ndi ebi nsa beka ne ntem na ebi nso di nso omo nso nsa nka ne ntem ti so won se bia obi nya ne nhira na wonse nya maaya wote won ko ade a wote ne kuremu nko ade a nya botere na o mere beba he na asem no wonu o mere beba pa no na ye cheche no se wo wote wade na asem nko ade a nhira no a eba no wonso nsa beka bi na ma bia na obi de ebeba enne na ebia wo de no na bia wo kyena ene ebeba enuru wo so a na nkyere se Nyankopon wura friu e de ne a wo mere beba empaabo ene wo twen ne hia na mesom no empaabo ene wo twen ne hia obomo so obi de di ka abade na bia wo de ye eche na so e de ne ebeba Nyankopon ye ne kwafo di awo beba awade beba eresa beba ogie beba ma empuntu beba ma wabrabo mu ni nyina na se wote wa na sit down ya jeche ebeduru wo so eni se wo de ma ya engase Nyankopon ne wura free me ye Nyankopon di me mpa ya me bo Nyankopon ohunu ana o nyina anyi bum ametu anse pa no so obi a tena ase ne ndi che no so no obi a nsa ka bi eni Nyankopon nsi a wo jeche no wo nya me ba nko ade a wo nsa meka bi nya botere to mu ase enkwana nante eni na wo sa wo tena ase no wo tena ase movement ya easy obi a nko ba bia afedie pa no ena ye twen se obi a binya na die wo mo jeche pa no so ye ne kwafo awade a wo jeche nsira de amaye no wo ye ne kwafo ono bi ntaa bi opeye nyina ya asem onim ye hia asem onim se ekomede ye wadi ka akona adwene ho ansa na ye ba ne nkyɛn enti obi a me ne sa ase wo ka ba ye bo no so obi a me ye Onyankopon betimi a kyɛ amana so obi a so bibia nsi wade kwan se wade bebre ana ketu ebede enkwa omo se na omo tesere so de na omo tesere so na onse esere na omo tesere no ho ya sere so na kyerɛ sɛ ndi aso ni ho na nso Awurade bɛyɛ omo ni aso emposi yete wo mamu na oman no adane esere so se Ghana na me fa sa ma Ghana adane esere so a na ni aso akora sa Awurade bɛhwɛ ne ma se de tie bia de Onyankopon bɛhwɛ ne ma omo tesere so aho kyerɛ ho ni aso asa ba na Kristo ka omo ho ni ntino Onyankopon eboa omo nza abrabo mo wo ba bia ni aso asa wo ba bia ofisa wo de enko yie ma wo de ofisa de aduro ne de wo ni nda so bia se Awurade ka ho nko ade me ka kyerɛ wo se ka akoma to yam na ni aso ho na omo tesere so ba bia ni aso nie ba bia mo bia mfima ba na mo se Awurade ka omo ne ntino Onyankopon aboa ndi abrabo ne ye de me ahia kura no Awurade bɛhwɛ ne ma Awurade de onu ne ma eni wo a wotie ne bia Awurade ye som no wo ye nsanche ne Nyankopon o ya anwade wo bere beba awo a ebeba ne mo bomodi ani kan wo se tane kura ni mu wo motena ase ne ye chema ne so obi aso na se woni wode ya ye du woni ye cha won san ka bi o ye che na woni wa tena ase ne beduru wo so obi edi kanya bia mo emane nye wani bere abrabo no o mo sha ase na nso mo wie ye afi eduru mrebe no na obi ya ame Onyankopon ba mo wa me wate wa wotie me se wo tena ase nko ade a ne mo se obi a wonim no kure wona mpɛ sɛ ɔda ne kure bɛyɛ adwuma a anante ehunu o ka ba yɛ bɔ no a wɔ sɛ Awurade di asomdue ba na ɔde amane nso ba
ndi Awurade sɛ obi tena Nyankopɔn na ase Nyankopɔn betuma ahyia no na abrabɔ mu twɛn tena ase ɔmo tena ase ti yɛn no nso bebre ne mo sɛ yɛfɛ di yɛntimi ntwɛn na fa yɛfiri no kwan akyi a Nyankopɔn de amane ɛbɔ ti bebre no a ɔmo nim no kora pa so agyingyina nante yɛkɔkɔ diifoɔ no mu bi so baabi ɛnya ne yɛkɔ ne yɛkɔkɔ te mmoa Awurade de amane ɛbɔ ti bebre no a ɔmo haw no ɛsa ɛdɔbɔ yɛahwɛ ne yɛbɛtrepo ɛbɛkwadrepo koraa bebre no afiri kokɔ nkrɔnkrɔfoɔ bi nkyɛn awo aba adwuma aba busa wɔn sɛ mekɔkɔ adiifoɔ nkyɛn na mekɔkɔ kɔkɔ ya ndi ya mehwɛ ne manya enti me nsa kan na yɛahwɛ ne yɛbɛdum Nyankopɔn koraa bɛsa ma yɛ haw no yɛ kɛse yɛsɛ ɔtetena ase twɛn no na ɔde nsira no brɛw yɛfiri sɛ ɛkyɛ ti yɛkɔ ase yɛ ne bɛyie ukɔ pɛpɛpɛ wobɛkɔ wobɛkɔ tua sika bebre no a wɔne mmra ho so no wodin kura sɛ afiri nkwa woma mu na wo hawa wode kɔ yɛ nyinaa deɛ tia na tia he bebre no anante afiri no kura no akɔ kyinkyina so wɔn ha no deɛ tia na tia ɛmfa so bɛ na ɛwɔ so yɛn no nso bebre pa yie pa na afei yɛnka awie no nsɛm bebre wɔ asɛm a meka mu nyame boa mɛtoa so na yɛhwɛ verse 12 no nso a na ɔmemeyɛ no ɔse asuafoɔ no sɛ mommɔboa mporoporowa a aka na no ne ebi anyera afei nso asɛ no ɛyɛ asuafoɔ no ɛyɛ adwuma na ɔmba bɛyɛ ɔnkrɔfoɔ no didi ame awie afei obiara ho atɔ mo asuafoɔ no nsa deɛ aka biara no nyame boa ha sɛ nso yɛbɛsua bi afiri home management adesua mu nyame boa yɛbɛhwɛ home management sɛ yɛbɛsua manage efie a bɛyɛ den wɔsɛ momma bi nyera saa na wade kan yɛ wɔsɛ momma ebi nyera koraa yes I say no wɔsɛ gather the pieces that are left over let nothing be wasted momma bi koraa anyera koraa yes I say no yɛn sɛ asuafoɔ no ɛyɛ som ngɔfoɔ de adidi awi ngɔfoɔ no nsa de akai yɛn nsa nso wɔn kyɛ ne yɛ tumi wɔn wɔ power yɛn yɛ kyɛ wɔn tena se yɛ kan mo antena se ne kyɛ yɛ power ne kyɛ yɛ nimonyam ne kyɛ yɛ kyɛ sɛ wɔyɛ high but ne mɔboa no deɛ ne yɛ sɛ ɛyɛ low wakɔ fam wo na abɛboaboa no awie deɛ ɛyɛ low but Awurade adwuma no edum bi ɛbɛkɔ fam edum bi nso na wɔkɔ soro na nyɛ sɛ bi ɛsoro nko ara na yɛpɛ sɛ yɛtena wɔn anka nkyerɛ Awurade sɛ yɛabrɛ wɔn akɔma ne kasa kyerɛ wɔn mo si yɛ nkyɛn yɛ kyerɛ wɔn mo afei yɛn yɛ sa ma wɔn adɛ yɛn nko ara na wɔn sɛ yɛ biribi na deɛ nti na wɔkɔka Awurade ho ɛdeɛ bɛ nti na yɛbɛ Awurade nkyɛn didie ɛyɛ ɔsom o na minim sɛ ɔmo nyɛ sɛ bi afei na bɛwi aseɛ no na nsɛm keka afei deɛ asikan ɔmo afei deɛ asomafoɔ ɔmo hwɛ deɛ ebinom yɛ da bi ɔmo wura firi frɛ no paa ɔmo bɛyɛ bɔne ti hwɛ yie na wɔn nso wura mfiri frɛ Nyankopɔn de afrɛ wɔ nyɛ sɛ nsɛm keka nsɛm hunu keka ɛna yɛde Awurade to no mɛma nsoro hyɛn ɛna yɛne yɛkasa yɛne yɛkyɛ adeɛ no yɛne yɛsa so a na afei ɔbɔnefoɔ yi bɛhyɛ wɔ mu yɛanyɛ very careful Nyankopɔn nkurɔfoɔ bɔnefoɔ bɛhyia mu no wɔbɛsɛe yɛ gyidi abɛsɛe yɛ som wɔn som no ɛnhwɛ wɔ bi a ɔtɔ nkyɛn sɛ wɔsi som Yesu sɛ yɛnasɛm nsesa ɛnhwɛ wo nua ɛda bi a ɔne ne kɔ ne nsɛm keka ɛne ne yɛ ɛnso aseɛ Nyankopɔn de ama wɔ no ɛna wɔsi yɛhwɛ ne edi soɔ me nuanom nyame boa mɛto adesua so mɛto so paa afutuo bebree no a wo obrɛ bɛba ɛyɛ adwuma na Nyankopɔn de ahyɛ yɛn nsa ɛyɛ wɔfrɛ nti Nyankopɔn afrɛ ne yɛ som mmemfa hoɔden no nsom Nyankopɔn de makyɛde yɛ ntɔn nti wo a bɛkɔ obi nkyɛn ɔbɛtɔn de makyɛde ama wɔ no na wobɛtɔ bie no nso no wo nso yɛ bland person wo ne nyinaa yɛ pɛ wɔ Awurade anim mo yɛhɛ no nso mo yɛ nsuro Awurade na wo brɛ bɛba wate awo na ɛma no wo brɛ bɛba awade ne bɛba ɔgye bɛba yaresa bɛba ma wate tena ase tena ne kura ne mu na Awurade ne wura mfiri Awurade wɔ nim ne mba ɔbɛhwɛ ne mba me bɔ mpaye wo mfa Awurade sɛ wɔkra ɛne wagye nkwa a ma ho kwan ne wade mɛtena mu na ka bɔ na ekyir Awurade yɛto yɛn nsa frɛ sɛ bra ne nkyerɛkyerɛw amane bi da wo so ana Awurade bɛboa wate yɛbɛboa wɔ Awurade mu nso yɛntɔn ma wo adoma kyɛde yɛde som kwa yɛntɔn yɛnkyade no consultation fee Awurade bɛ provide service ama wo benya wɔgyeɛ me bɔ mpaye ɔkronkron ani asafo Awurade me bɔ mpaye ɛnɛ wɔn nsɛm a aba nyinaa no me de wɔn a etie nyinaa hyɛ wɔn nsa de wɔyare sane yadeɛ Awurade bɔ yɛn ho ban ne hyira yɛn ma asɛm nso aba wɔkra biara brabɔ mu enim sɛ wayɛ yɛda wase ɛwɔ Yesu din mu amen amen